Fire Eddie Munyam and Nancy Emma Woodin. Friday a open tea and then I ate me a shiamu, now for ye Babarian Genoa Samo. I demaya bay so if you want to answer one because son of the BCC. So the bay I be free about me a corner who didn't any Munyamu. Yes, with him on the Ebon Pie. Amen. I'm trying to entrance. The young upon answers it. Radin so and we am born and there. Yes, you move our radidimu. A bedroom be a empanini a whole awesome. Now, if you are near a bonfire so a day, Yabayin so as a young upon answer. Now, Jubedia Rade Abudin Afrayeno. It me a dinner, I have a fair, at me a shape, young upon any moonam. And indeed, in I see a moon young upon the moor. Be a managing so embrade, Yabe so. Nothing yet me a boy. Now, a beer, and in a manner a mienu. Now, in an idea, say, a record say to you so. Now, Edikai, a comic crack, if I say a crack, if I say a crack. And son, if you are, it me abo empire. Now, a person a 2 now see a church big a craft elder ship on one sem. Say, if you are, say, elder dear, I give you a baby a casa. And then, any agent in a home, say, be as a penny. Now, see, you can carry young upon and Samanoa. You can't first Peter 5:1-4. Zembi womb, near Kai Titus Tibacco 5-9. I can't in Zembi ho. Sahana Timothy, Mumedica, and so it me and son. Jimuba could see me and son. And also a can't and Samoa. Yellow boy sweet, no horn. You could be a bit to me, I can kite. Now, Penny way, dear be up. And we hear be brave pie. Na ansana Mecca Penny and once in the old high Mammy Kai any kind for we know Embran Sana de Academy, whom many quotation mamma so about second one. I can say elder they are in a natural series of be fancy be as a penny. As a penny, and I friend is elder. And I say, quite elders, dear, and I quite as a penny for as a funumu and penny for. Omo, as a fonoso. Now, Yana, it may be a elder Juman Casano, a Juma can see a pa, a Juman so a who here be brave. Now, a elder Juman so if free, Yangopon. When Yangopon, Nasapumu. Why enter 2 years? Obeba ebinimodi penny and answer Eddie to me, ewo, ebia, as a phonumu, no more as a phonoso. Na mpeme breduano. I have 4 of me, my 4. It after almost elders. Na yana, the inimne set elder and Casani, you move and get to any what elders I can see and so ho. You can call as a penny 4. You move, I can see it. It is a binimojuma sopa ye. And a bit of a so a year and get to what. Who are no here for bears and nipa as a for man bears. It been so the air do you know. A bit the air do answer. A bit the air or her. And another crop. Adriano, the dear as a for no sono. And to me, and your pet another crop. Na and a year kumu. Na see a cancer elder on so up. Yana elder no, it meet no money pabe elder. Also put me elder. Pastor, pastor, elder, and teacher, and also to me elder, prophet, elder, evangelist, me elder, apostle, elder, Ninano, and no person, I'm a witness, and it's any church, the moon, but I should be famous elder, and yet on car, and yet Casabone, there will be a noble one could say, we are apostle, and now we prophet in the crown or fellow elder, and uncle the oh, Posu. The some so would young upon say modia, and yet the amana how will be said, apostle your elder. And Evan said, be a pastor and so to me elder, money ye or elder, pastor be I elder, or ye as a penny,
na nam bɛ sɛ yɛkɔ Bible mu a ne yɛhwehwɛ na afei yɛtumi aboa yɛn sɛ yɛkenkan Nyankopɔn asɛm no a na Peter ɔsɛ na ɔyɛ elder. Peter na ɔfrɛ no sɛ ɔno ɔyɛ elder, ɔyɛ apostle deɛ nanso ɔyɛ elder. Sɛ yɛkenkan Nyankopɔn asɛm wɔ 1 Peter 5:1 hɔ a ɔsɛ me a meyɛ ɔpanin bi ɛne Kristo amanehunu papa adansefoɔ ɛna animonyam a wɔbɛyi n'adie no papafoɔ nso metu mpanimfoɔ a ɛwɔ mu no ɛfo sɛ so ɔsɛ I'm also an elder. ɔno nso kyerɛ sɛ me nso a meyɛ ɔpanin bi me nso meyɛ panin no bi saa na wɔka na asie ti Peter na ankasa no ɔno nso yɛ elder. So ɔhwɛ King James version na other version na ɔne wɔkyerɛ bɛfee sɛ I'm also an elder. Me nso so de akɔyɛ sɛ ɔtu mpanimfoɔ no fo no ɔno ɔdi ka kyerɛ wɔn sɛ me Peter a mekasa kyerɛ mu koraa me meyɛ elder. Me nso meyɛ elder. Me nso meyɛ elder. Meyɛ ɔpanin no bi. Nti apostle nso tumi yɛ elder ma ne yɛ yie. Peter nti ebi a sɛ apostle Peter wotuma fɛ no elder ma na yɛ yie. Ɔyɛ elder. Ɛno nti a na ɛno nso yɛntumi nhyɛ no sɛ apostle bɛtumi ayɛ elder ama na yɛ yie. Ɛnyɛ ɛno nkɔgye sɛ ɛdɔɔso deɛ no nso ɛbɔbɔ so kakra afei ni ɛkɔ kyerɛ a bɛtumi ayɛ hwɛ mu ma na yɛ yie. Apostle sɛ yɛkenkae John so ɔno nso ɔfrɛ no sɛ ɔno nso yɛ apostle. Ɔno nso John a ɔtwerɛtwerɛ nwoma bebree no ara nso no a na ɔyɛ Yesu somafoɔ. Ɔyɛ ɔsomafoɔ ma asafo no. Ɔno nso ɔfrɛ no ɔso ɔyɛ elder. Sɛ yɛkenkae fɛ 2 John 1 a ɛno nso yɛhunu ɛhɔ nso yɛkenkae yɛbɛhu sɛ ɔno nso ɔyɛ elder. 2 John 1 hɔ sɛ me ɔpanin no ɛtwerɛ kɔma a awura a wayi no ɛne ne mma a medɔ wɔn no kurim. Ase nso ɔmeɛhu sɛ ɔse ɔne ɔkan no sɛ me ɔpanin no de wɔyɛ elder. ɔne ɔyisu the elder na na maka sɛ ebi a ne dum bi na ɔne hwɛ asafo no nyinaa so a ɛna obetumi de the ɔpanin no na sɛ ne definite article bɛdi ahyɛ wɔ nti obetumi yɛ hu ɔpanin kora a ɔka ɛho asɛm. Yɛ sɛ Peter nso ɔyɛ apostle kyerɛ sɛ me nso ase ɔno nso ɛfɛ ne ho sɛ ɔyɛ elder. Nti ase ɛmɛ ebie yɛ adwene sɛ nka ne nwoma nyinaa kora na ɔtaa yɛ saa sɛ nka second John hɔ no nso a ɛno nso ɔtaa yɛ saa sɛ me ɔpayi third John hɔ nso a ɔsɛ me ɔpanin no twerɛ kɔma ɔdɔfo gawo a medɔ no nokorɛ mu me ɔpanin no me ɔpanin no nti asafo pɛ ɔno nso wɔyɛ asafo panin asafo no nyinaa panin no so ɔyɛ elder nti ɔyɛ chief elder wɔ hɔ. Ɔno nso ɔman kasa ɔde nkɔyɛ bi a ɔyɛ chief elder ama Peter nom ɛno nkae no nyinaa nti apostle tumi yɛ elder ma ne yɛ yie. Nti elder nyɛ small thing. Sɛ obi yɛ elder a ɛka sɛ obi yɛ elder a ɛnyɛ adwuma ketewa koraa ne nipa ntaa nte aseɛ cause sɛ Peter ɛyɛ elder a na John nom yɛ elder deɛ a na ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛ elders deɛ ɛhwɛ ne yie do ɛnyɛ pɛ deɛ maka sɛ ɛnidi soɔ nanso ɛdi ne deɛ dada obiara ɛdeda mpanimfoɔ no nyinaa ɛso ɛna ɛduru bi nso a sɛ bishop koraa nso bi yɛ bishop ano nso yɛ elder. Bishop ano nso yɛ elder. Sɛ nkae ɛfɛn sɛ Awurade asɛm no ɛwɔ Titus na tito a eti baako ntɛmu no mu hɔ nso a ebi ho sɛ deɛ ɛka no ɛte saa pɛpɛɛpɛ sɛ na Paul kyerɛkyerɛ mu kyerɛ asa Tito sɛ osisi ekuro biara so mpanimfoɔ no odi ka yi so elder na ɔbɛwie no na wɔkyerɛ sɛ deɛ ɛsɛ ɔpanin anaasɛ bishop sɛ nkae hɔ a 5 yɛnti na mede bɛgya Kreta na wasiesie no ɔma aka no pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ na wasisi kuro biara so mpanimfoɔ sɛdeɛ mehyɛ wɔ no ɛm sɛ yɛto yɛ bo ase ɛkenkae ne yie a yɛbɛhu no afei 7 hɔ nso 1:7 hɔ nana ɛkyerɛ sɛ elder but oyisu ɔhwɛfoɔ deɛ but you can King James version other version deɛ hɔ nso oyisu no bishop 1:7 hɔ ha ne yɛ 1:5 hɔ no yɛ elder deɛ ɛna 1:7 no nso refer to elder no ɛsa refer to as bishop ɔse na deɛ ɛsɛ ɔhwɛfoɔ ne sɛ ɔhwɛ ase deɛ sɛ bishop ɛne sɛ onya ne ho asɛm bi nka na ɛsɛ ha sei no elder anaasɛ bishop ebɛtuma refer elder bi bɛtuma egyina hɔ sɛ bishop anaa bishop bɛtuma refer ama as elder ama na yɛ yie ɛnyɛ no nko sɛ yɛka sɛ yɛkɔ mu a yɛa ne dɔɔso overseers nso obi nso ɛyɛ overseer anaasɛ ɔhwɛfoɔ ana
events idin ne ya na sense kakra ɛno nso refer ma elder so ogenkae Paul nso actually kɔma so ogenkae Acts 20:17 so a hwɛ ade kakra bi ɛwɔ hɔ Acts 20:17 20 ɔse na ofiri Miletus makɔ Efeso kɔhyia asafo no mu mpanimfoɔ na ase Paul frɛ Efeso ɔsoma kɔma nkuro bebree so asafo mpanimfoɔ nyinaa ma ɔmo nyinaa baa ne nkyɛn mpanimfoɔ ɔnkae ɔsɛ elders na ɔadrɛs wɔn no ara no ɔsan refɛ wɔn as bi ɔsan refɛ wɔn ma as overseers ɛwɔ verses ɔkenkae Acts 20:28 hɔ a nso ɛrefɛ wɔn as overseers na wɔse 2028 hɔ no nti monhwɛ mo ho ne nwankuo nyinaa ho nkronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ Nyankopɔn asafoɔ de wɔn ara ne mogya anya wɔn no yie overseer nti obi yɛ overseer nso a sɛ ɔyɛ overseer nso na ɔhwɛ asafo so nso a ɔno nso yɛrefɛ ma elder ɔno nso yɛ elder nti yɛka sɛ yɛkɔ mu ɛdɔɔso nti sɛ obi yɛ ɛka sɛ elder adwuma elder deɛ akɔyɛ ɔpani saa na akɔyɛ ɔpani nti sɛ ɔyɛfoɔ na ɔyɛfoɔ bi wɔ asɔre mu na ɔhwɛ asafo no nyinaa so a ɔyɛ elder na ɔsan yɛ pastor so obi nso yɛ ɔsomafoɔ apostle koraa na wɔgye nkyɛn ɔda nsɔre bebree no ara no koraa ɔno nso yɛ elder sɛdeɛ Peter anam yɛ elders no nti obi yɛ bishop koraa no ɔyɛ elder ne mu ya ne din bɔ hɔ a yana ɛyɛ kakrakaa ne mu ɛtumi refɛn ma elder ɛni fan sɛ bi a asɔfoɔ bebree ne mpanimfoɔ bebree frɛfoɔ mo fan sɛ bi bishops ne ade nyinaa no wohwie mu di a ɔmo yɛ elders ne nso akɔyɛ sɛ elder no yɛntaa nyu so astart mfa mma ɔsɔfoɔ ne ya na ebu ne sɛ esua but ɛkɔ Nyankopɔn asɛm mu di a ɛtumi ɛka ne saa ɛma no ɛyɛ yie amen ɛni nti ɛm sɛ asɛ ne deɛ wei ne me de bie mu wɔ nneɛma ma ohunu sɛ si yɛka sɛ obi ɛyɛ asafo panin paa deɛ a ɛyɛ adwuma ɛso asafo no ne panin na sɛ asafo no mu mpanimfoɔ asafo no wɔn na yɛ mpanimfoɔ ɛwɔ fansɛ bi a ekuo no mu sɛ wɔn na hwɛ ekuo no so ti na mɛ sɛ wɔn yɛ mpanimfoɔ wɔn hwɛ so nyina ka ɛfrɛ mo ahwɛfoɔ sɛ wɔn na hwɛ ɛso asafo no so wɔn yɛ overseers anaasɛ bi a pastor anaasɛ deɛ aka a ɛkeka ho nyinaa ɛno nti ɛm sɛ awurade mu aburohu nso nti no ha deɛ no na yɛana asafo mpanimfoɔ no nso wɔn wɔ adwuma a ɛyɛ sɛ wɔn yɛ na wɔn adwuma no nso ɛyɛ sɛ ahoteɛ ne animonyam ɛbɛɛba ho na yɛana nneɛma bi wɔ hɔ a sɛ obi ɛyɛ asafo panin deɛ a ɛni si ehu wɔ ne ho na mɛbɔ so kakraa ne nyinaa deɛ mɛdi ka akɔtu First Peter no ne deɛ quotation na mɛdi ka de maa mo no emu nsɛm na mbɛsɛ mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ mo na sɛ yɛ obi ɛyɛ ɔpanin a ɔhwɛ asafo so anaa mpanimfoɔ a wɔhwɛ asafo so deɛ a ɛsɛ sɛ wɔn abrabɔ no etumi ɛyɛ different koraa na nneɛma bi wɔ hɔ deɛ a sɛ bi a nipa no ɛsɛ sɛ ɔyɛ nipa a wɔpɛ nsa sɛ nkapa abɔ kame mu nsɛm deɛ wɔn mpɛ nsa deɛ ɔsaduam obi yɛ ɔtaa no nom nsa saa nipa no deɛ ɛsɛ sɛ ɔno nom nsa anaasɛ bi a ɛni so ɔhyeɛ ne nsa n'ani so yɛ hyeɛ na afei tere ɛsɛ sɛ nipa no nso ɛyɛ sikani bere so bi hwɛ asafo so na n'ani bere sika a ɛde disqualify no ɛni sɛ ɔhwɛ asafo so ɔsɛ n'ani bere sika ɛna afei nso onye nipa nso a nka fan sɛ bi a meka sɛ bishop anaasɛ ɔhwɛfoɔ na ɛyɛ ne ɛmu mmienu yɛ ɔhwɛfoɔ paa hɔ a na ka sɛ asafo no nyinaa panin ɛna ɔno ne mpanimfoɔ ne nyinaa deɛ mɛde fra ne na anka panin paa deɛ nka ɔnyɛ abɛɛfo obi a waba foforɔ deɛ ni sɛ yɛde ne hwɛ yɛsi ɔhwɛfoɔ a yɛde obi a ɔbaa yɛ nkyerɛeɛ a onim deɛ na onim ekuo no mu nsɛm na ɔsom yɛ nkyerɛeɛ no saa nipa no deɛ ni sɛ si yɛsi panin a ɛni sɛ ɔyɛ asafo no panin nti nka abɛɛfo ana afei nneɛma bi yɛ negative thing na mi bɔ so na mi yɛ ama positive nso ɛnsɛ ahomasoɔ obi yɛ elder deɛ ɛni sɛ ehu ahomasoɔ ɛwɔ ne ho ana afei nso dimbɔne ne sɛ nipa bɔ ne dimbɔne outside o inside o ɛnsɛ yɛbɔ ne dimbɔne ɛna afei nso na no nso yɛ mmienu nano anonta ano mmienu na ɔka wei wɔ ha si a na ɔka wei nso wɔ ha si different thing ɛno nso deɛ ɛnyɛ ano mmienu ɛnyɛ na ɛnsɛ wɔyɛ adufuru pɛ elder anaa overseer
obi overseer na sɛ ebi a ɔyɛ bishop a ɛne sɛ saa nipa no ɔyɛ nipa bi a ɔyɛ adufuro pɛ na apɛ nso ɛnyɛ sɛ ɛnsɛ nipa no pɛ ɔno nko a ɔhopɛfoɔ sɛ ɔkɔyɛ nipa bi a sɛ ɔpɛ ɔno a no ho ɔpɛ ne ho ɛkɔba no saa ɔntumi hwɛ Nyankopɔn asafo so ɔntumi nyɛ ɛma asafo no ɛnkɔ so na afei nso ɛnsɛ nyakokɔ ha no kakra bi a na ne bu afu ɔyɛ obufafoɔ taa fa bufuo ɛnsɛ ɔtaa ɛfa bufuo na afei nso ɛne sɛ ɔyɛ nhyɛsoɔ ɛne sɛ ɔhyɛ asafoma no so nhyɛsoɔ nso ɛne sɛ yɛhu wɔ nipa no ho na abakomasɛm anaa tirimudɛsɛm nyɛ sɛ nipa no ɛfa ne sɛ bi a woyɛ elder na wonyɛ wɔhene na mmom woyɛ ɔsomfoɔ do wɔhene ɛnsom ɔmaa no adeɛ but yɛn deɛ yɛwɔ mu mfimfini sɛ obi a ɔsom na mmom ɛnim mu mfimfini sɛ obi a wɔdi hene na mmom sɛ Awurade kaa no ɔsɛ medeɛ mewɔ mu mfimfini sɛ obi a wɔsom mo nti medeɛ mensom mo na mmom ɛno nso animuonyam ɛbata ho na mmom yɛn sɛ tirimudɛsɛm na afei nsɛm ka elder deɛ ne sɛ ɔkaka nsɛm bebree ɔkɔ wei nkyɛn na ɔno akɔdi nkɔmmɔ na ɔkɔ wei nkyɛn na akɔdi nkɔmmɔ nsɛm ka bebree ɛne sɛ ɛbɛsa elder bɛgye di mbɔne nti ɛno nso nsɛm ka no sɛ ɛfiri hɔ na afei n'ano nyɛ toro bua n'ano wɔto pɛɛ yie paa ɔntumi mfa asɛm nsie wobɛsu asɛm koraa wɔkyerɛ no a asɛm no abɛhu na ebi asɛm no ɛda dwa ɛno saa no ano a ɛyɛtoro na asɛ nsɛm a ɛne sɛ yɛmfa nsom a wɔwɔ ɛne sɛ ɔka nya deɛ bi sɛ ɔmɛka sɛ ɔkɔ ha aba ha sei ɔkɔ ha na wɔba ha ɔkɔ ha na wɔba ha sei a ɛno saa no ɛnyɛ na afei akwadworɔ ɛnsɛ yɛhu no onipa no ho kɔsɛ obi yɛ wohu mu kwadwofo a ɔntumi hwɛ Nyankopɔn asafo so ɔhwɛ adeɛ so ade no a ɔhwɛ soɔ no ɛyɛ adeɛ bi a biribi a ɔhwɛ soɔ ama ade no akɔ soɔ ɛyɛ adwene mu ɛyɛ nimdie mu na yɛhwɛ biribi soɔ no na ɛbɛnya sɛ ɛyi akwadworɔ kɔsɛ yɛbɛsua yɛbɛtie ne akɔka yɛbɛsrɛsra deɛ nyi sɛ yɛma akwadworɔ biara bɛba wɔ adwuma no mu na afei nso ɛyɛ sɛ yɛ nyaatwom ɛnsɛ elder deɛ bi ɛne elder kɔyɛ nyaatwom overseer na nipa yɛkɔhu sɛ ebi a woyɛ nyaatwom asɛ woyɛ nso ebi a wonyɛ ɛno saa deɛ ɛnyɛ sɛ ɛba saa ɛdɔɔso ne nyinaa deɛ yɛkɔ so ne yɛbɛhu negative things mu bi nie na afei ebi a sɛ yɛkɔ positive nso a deɛ ɛyɛ a yɛsɛ yɛhu wɔ nipa ho no nso nie emu bi nso na mebɔbɔ soɔ no a wana ɛsɛ nipa no wɔyɛ nipa a ne ho ni asɛm obi yɛ elder na overseer adeɛ a ne ho ni asɛm ɛkyɛ sɛ ɔyɛ ne biribiara kama ɔnamɔtee ne ho ni asɛm na n'ani nso ɔyɛmfa nsɛ bi a sɛnka ɔyɛ nipa bi nso a wɔware nso a elder ntumi nware ɛyere no mmienu maka sɛ ɛbɛka awareɛ ho asɛm bia na obi wɔ hɔ a na ɔde ɔware ɛyere mmienu ɔyɛ mu nyinaa ho ade nom ne ɔdɔm baa asɔre mu asafo no mu ɛno yɛ different ɛna obi wɔ nso sɛ nka waba sɔre mu no ɔkɔware mmaa mmienu nso a ɛho asɛm nka nya de korɔ ne mmom sɛ nka obi wɔ asafo mu koraa na sɛ ne yere mmienu a sɛ yɛpa ahwɛfoɔ deɛ a ɛnɛ sɛ saa nipa no ɛnsɛ ɔsom ne sɛ yɛyi no sɛ ɔmmra mɛyɛ hwɛfoɔ na ɔbɛka mpanimfoɔ obi a ne yere mmienu deɛ wontumi hwɛ Nyankopɔn asafo so nti ɛno nso yɛmepa yɛbɛka ɛho asɛm awaresɛm ɛbɛ mu a ɛbɛyɛ ho nkyerɛkyerɛ nti ɛno nso ne yere yɛ baako pɛ obi a ɔnware yɛbɛtumi ahwɛ asafo so ama no ayɛ yie ne mmom sɛ obi aware nso so a nso bɛtumi ahwɛ asafo so ama no ayɛ yie saa nipa no nso ɛnsɛ na nipa bi a n'ani da hɔ pɛɛ yie paa because ɔhwɛ adeɛ so na wɔne nna hɔ a nneɛma bebree no ara bɛtumi afɔ ase na afei adwene ɔsɛ n'adwene mu nso tumi tie obi a n'adwene mu tie bi a pure mind sɛ nkɔfɔn nsɛm nhyɛhyɛ n'adwene mu ɛba saa ɔbɛtumi ahwɛ ade no so yie paa oni anibɔne sɛ n'adwene mu ankasa n'adwene no emu yɛ fitaa adwene mu tie ɛyɛ na afei nso mɛka sɛ ɔwɔ good behaviour ne yɛyɛ ɔyɛ ne ho wesee ɛno nso yɛ adeɛ bi a ɛyɛ very good paa na afei awɔhoyɛ because ebi a obi na woyɛ elder sɛ ɔwɔ bi koraa ba elder na wɔsɛ bi a ɔgye ne nɔpɛ ma no ɛtena ahwɛfoɔ ɔmo yɛ ahwɛfoɔ sɛ bi a ne yɛasom obi koraa sɛ ɔmmra kuro yi so na sɛ wɔnkɔ ahasɛ nkɔdi dwuma bi a elder na ɛyɛ sɛ wɔgye no na sɛ elder mpɛ awɔhoyɛ ɛnso deɛ a ɛnyɛ ɛyɛ sɛ ɔyɛ nipa bi a woyɛ elder a wopɛ awɔhoyɛ wɔawodi wo ho so a na afei ɛsɛ ɔyɛ nipa bi nso a otumi kyerɛkyerɛ otumi kyerɛkyerɛ elder so ɛsɛ ɔyɛ nipa otumi kyerɛkyerɛ na afei ɛsɛ ɔyɛ nipa a ɔdwoɔ na ɔbu adeɛ na ɔwɔ abɔtɛrɛ because sɛ elder ankasa nso ɔnyɔ na n'ani so wɔhyɛ ɛnyɛ negative na n'ani so wɔhyɛ kakakakaka pupu bi saa no yɛ ɛnyɛ but ɔyɛ nipa bi a
ɔyɛ bɛtɛɛ ɔyɛ bɔkɔɔ sɛ elder tumi yɛ bɔkɔɔ obi yɛ elder na afei ɔyɛ nipa nso a ɔyɛ respectful obu adeɛ sɛ obu nipa no ɔno wɔda wɔn mu ano no obu ma wɔn mo na nyɛ wɔn ɔda wɔn mu ano no nko but nipa biara aka biara no nso no but ɔyɛ nipa bi a obu adeɛ nyɛ sɛ obu no ho but obu adeɛ na ɔwɔ abɔtire no so ɔda nipa na ɔni abɔtire deɛ a ɔni akoma deɛ a ɔntumi na nipa no ɔde to nipa na ɔni abɔtire deɛ a ɛne adwuma no koraa de sɛ ntumi nkɔ so sɛ ɔwɔ yere no ɔyɛ ɔwarefoɔ nso deɛ a ɛsɛ ne fie nso ɔtumi to ne fie yie na ne mma nso sɛ wɔn anyinyini yɛ deɛ na wɔn ntra avanse bi a nipa nyini duru mmerɛ bi deɛ a wontumi mpoa no ne mu sɛ nipa no nya nuru mmerɛ bi a wɔhyɛ wase deɛ a avanse na ɔbɛyɛ ɔhwɛfoɔ ansa na wɔwɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɔma no ɛtumi control mu yie kama paa na yɛ ma no wodi asafo so atumi hwɛ wo fie yie awa family utumi hwɛ saa family no yie because ɛno nso sɛ wontumi hwɛ family no so deɛ a sɛ wontumi nya deɛ a wobɛtumi ahwɛ Nyankopɔn nso nkurɔfoɔ so wontumi hwɛ wo ma a wawowɔ mo wontumi control wɔ mo wontumi nka wɔ mo nhyɛ wontumi nka wɔ mo nhyɛ ma wɔ mo ntie wo deɛ a bɛyɛ dɛ na wobɛtumi ahwɛ Nyankopɔn asafo so na afei sɛ ne mabu no na afei nso ɛno akyi nso no sɛ obi yɛhwɛfoɔ nso yɛka no na sɛ n'anim yɛ duro boa n'anim nyɛ duro asafoma no ɛkasa n'anim ba heart sɛ yɛ elders a na yɛhwɛ asafo so a ɛnyɛ sɛ yɛbɛkum yɛ anim but ɛne yɛ pa no nso ma yɛanim yɛ du ɛma ɔmo a yɛsom wɔn no de obuo ama yɛn nti yɛanim ɛnyɛ sɛ yɛanim yɛ atuu wɔn anim yɛ atuu ɛba saa no ɛnyɛ elder deɛ na deɛ mɛma wɔn anim ayɛ atuu baako gyinagyina nneɛma bebree so meeting ba a ɛnyɛ no nsɛnka nneɛma bebree no a aba saa no a na wogyina nipa no mu ɛsom wɔn mo a na wɔn anim nyɛ du ɛneyɛ bi a nipa bi ehu wɔn ho a ɛyɛ nɔkore nti no na mma ɛnipa nso bi a respect ɛyɛ sɛ ɛde ma wɔ no na ɛni hɔ nti animduro deɛ ɛnya deɛ bi yɛ tɔn na store na ɛnyina mu na so nyɛ kɔn mu na deɛ na akɔ nsuo ne nsuo ne mu animduro deɛ kyerɛ sɛ obi yɛ n'anim wɔ du a kyerɛ sɛ ɔnyɛ basabasa na kwan nyinaa ho te nti ɛba saa n'anim ɛna afei nso ɛsɛ sɛ wɔn kɔ ɛfa nso bi a wɔn ɛnkɔ asɔre bie no koraa no nso no wɔn bɔ yɛ dimpa wɔn a ɛnkɔ asɔre no bie nso a wɔn manso bi ɛnyɛ no wɔn na ɛyɛ sɔmɔ koraa wɔn ni yɛ tete bɛnbɛn a wɔn no sɛ bi koraa wɔn na ahwɛfoɔ anaa wɔyɛ elder anaa wɔyɛ pastor anaa wɔyɛ bishop anaa wɔyɛ overseer presiding elder koraa no wɔsɛ sɛ nipa bi a wɔn tete wɔn ho nyinaa no wɔn tumi ɛbɔ wo dimpa nyɛ wɔn wɔ asɔre no mu nko but ɛyɛ sɛ etumi nya dimpa nso firi outside ɛno nso ɛwɔ hɔ na afei nso ɔsɛ ɔpɛ nipa sɛm elder deɛ sɛ wohu sɛ woyɛ elder wopɛ nipa sɛm obi ɔmpɛ nipa ɔhe da mpɛ nipa ɛwɔ abrabɔ ɛno nso ɛnyɛ elder deɛ sɛ woyɛ nipa a wopɛ nipa paa ɛyɛ very good ɛno maka sɛ ɛno yɛ good behaviour ɛno nso ɛyɛ paa ɔpɛ nipa na ɔtene nso so ɔtene ɔyɛ nipa a wɔtene ɔnkyea na kwan nkyeakyea sɛ bi a bi a na ɔyɛ elder ɔnyɛ full time ɔno ayɛ n'adwuma ma ɔsan ahwɛ asafo so but adwuma mu ne fie ntotoeɛ na asesena nyinaa mu ɔnyɛ kalabule na wasan abɛgyina Nyankopɔn ma mu asan abɛtu wɔn fo daabi elder deɛ wɔsɛ wɔtene elder tene deɛ Awurade ka no ɛno pɛpɛɛpɛ na elder de yɛ adwuma na ɛno nso ne ho te elder ho te ne sɛ bi elder ho ayɛ pɔtɔɔ elder sɛ Nyankopɔn asɛm abɛɛ de wɔnim wobɛtumi aka ba ne ho deɛ yɛ pɔtɔɔ ɔyɛ elder deɛ but ne ho ɛnte abrabɔ mu ne nsɛmkeka nom ne abufuo ne aniberebereɛ nom ne adeade Paul koraa sɛ ɔkɔɔ Efesofoɔ no wɔn nkae sɛ ɔno wɔn tenaeɛ no obiara no na n'ani ammere ne sɛ Paul yɛ ɔho tii na ɔyɛ saint ne mu te ɛnyɛ deɛ bi a nneɛma bi hyɛ Paul adwene mu ɔni awaresa yi ani ɔni ani bi a awaresa yɛ ahyɛ mma ne ho te ɛsɛ elder nso ne ho teɛ akɔnɔ nhyɛ suo ne n'akɔɛ mu abrabɔ mu wɔyɛ ne ho wesee ɛno yɛ adeɛ bi a ɛyɛ paa n'ani nso da hɔ sɛ mbɛde kae aka no na odi nkyerɛkyerɛ so ɔno ara nso nkyerɛkyerɛ ne odi so nyɛ sɛ bi a elder deɛ wode woni nkyerɛkyerɛ so ɛdeɛ ne a wohu sɛ wohyɛ obi ase sɛ tumi a wɔhyɛ aseɛ no nso wotumi nya tumi no anim animuonyam na Nyankopɔn nso yɛ saa ahɛ no aseɛ saa nyɛ n'anim animuonyam na ɔmo nso ɔmo fan sɛ bi a ɔmo hyɛ yɛ aseɛ no nso ɔmo hu sɛ nso yɛdi nkyerɛkyerɛ so nkyerɛkyerɛ no doctrine no nso ofolo no pɛpɛɛpɛ ɛno nso ɛyɛ adeɛ a ɛhia paa na afei nso yɛde Nyankopɔn asɛm nso tumi to fo na nyɛ sɛ bi a de obɛtumi de nneɛma bi a ɛhu abrabɔ ma to fo deɛ but
sɛ ɛkwati ban bɔ no deɛ a yɛfotuo baakɔ yɛ honam so afotuo nko a ɛno saa no ntaa mmoa bebree ɛyɛ adie nanso ntaa mfa nipa nkɔnkwam na mmom deɛ ɛyɛ very good na ɛhia paa kɛsɛ ne sɛ ɛde Onyankopɔn asɛm bɛtumi atu fo na ɔde Onyankopɔn asɛm so tumi yi nkurɔfoɔ atɛn ɔmo akwan ɛntene ne bi ɔmo kyeakyea wɔn nsɔre mu ne nkurɔfoɔ bi a ɔmbɛ sɛ ɔmo de nneɛma bɛsɛ a Onyankopɔn asafo no ɔde asafo no ano a ɛnam sɛ wabene paa wɔ Onyame asɛm nti ɔtumi de Onyankopɔn asɛm no so yɛ debee ɛyi atɛn na ɛnyɛ n'adwene ɛnyɛ book ɔnyɛ book law ne mmom Onyankopɔn asɛm no wɔni mu na ɔtumi de yi nipa nso atɛn ɛno yɛ adeɛ a ɛyɛ sɛ ɛtumi ɛyɛ no nso na ɛnika afei nso nipa a ɔnyɛ asafo no wofiri church no na yɛfidi wɔ mo deɛ na yɛde fidi wɔ mo yɛnyɛ asafo no sɛdeɛ wohwɛ wo fie no wofidi wo family wode te wɔ mo ama abɛyɛ nipa papa abɛyɛ nipa kɛseɛ ama abɔ bra pa saa bɛbɛyɛ pɛ na woyɛ hwɛfoɔ nso a wohwɛ asafo no so a nyɛ sɛ wode wɔn a wade w'ani na ɛhwɛ asafo no daabi but wofidi wɔ mo nyɛ sɛ wode nteteeɛ bi ma wɔ mo wode akwankyerɛ bi ma wɔ mo wode afutuo bi ma wɔ mo woyi aniyɛ bi adi kyerɛ wɔ mo nyɛ sɛ wofidi obi a kɔyɛ sɛ wonyɛɛ no sɛdeɛ kɔtɔ akɔkɔ a ɛdeɛ aburo ɛna ebi a ɛyɛ no na akɔ no wɔn musuo ni yɛhwɛ no so gyɛ sɛ yɛde to wɔn akwan nyinaa yi ama wɔn ɛde ɛyɛ adwuma kɛseɛ nti nyɛ sɛ bi a obi yɛ elder ne akasa woyɛ bishop obi a ne elder nti ɔsɔfo yɛ elder anaasɛ bishop anaasɛ overseers ɛne apostles wɔn nyinaa yɛ elder na Peter kan sɛ me nso so meyɛ ɔpanin bi I'm also an elder nti mimi tu mu mpanimfoɔ no fo being an elder no sɛ woyɛ elder abɛtumi atu elder bi fo na Peter nso ɔno nso ɔtu mpanimfoɔ no because ɔno nso yɛ ɔyɛ ɔpanin bi nyɛ sɛ bi ɔnyɛ pɔnka mpanimfoɔ ɔyɛ panin bi de odi panin onim sɛ ne mpaninni nso ɛsi tie na afei deɛ mɛka no sɛ ɔhwɛ asafo no nso yie na ɔhwɛ asafo no so ɛwɔ ɔdom ɛnyɛ sɛ amemene mfe anaa asɛ ɔhyɛ bi asɛ yɛhyɛ no asɛ ɔhyɛ bi na ɔde yɛ saa daa bi wɔhwɛ biribi no adeɛ a wɔyɛ no ɔyɛ no wɔ ɔdom ɔdɔ paa na ɔde hwɛ Nyankopɔn asafo no so ɔdɔ Nyankopɔn ho dɔ ɛwɔ ne mu ɔhwɛ asafo no so ɛwɔ ɔdom na ɔwɔ akoma ɛpɛ adwuma no nso ɔpɛ ɛna wɔyɛ na mo nyɛ sɛ nipa no wɔn mpa a yɛbɛhu nneɛma bebree nu a wɔ nipa no ho sɛ obi yɛ adeɛ na asa adeɛ a wɔyɛ na sɛ wɔn mpɛ badakɔ yɛ sɛ ɛnhyɛ bi anaa abasa nso ɛnyɛ fɛ but ɔwɔ akoma ɛpɛ a ɔde ɛhwɛ asɔre no so a asɔre no so ɛnya nkɔsoɔ na afei ɔwɔ nhwɛso pa ɔde ne ho yɛ example ma church no ɔwɔ nhwɛso pɛpɛɛ yie a ɛno nso mɛkasa fa ho nti nyinaa ne yɛgu so ɛbɔbɔ soa na afei wɔyɛ nokwafoɔ nokwasɛm ne nyasa bi a asɔre no mu nsɛnsɛm asɔre no mu nneɛma asɔre no mu ntotoeɛ nneɛma bi wɔ hɔ a nipa ntumi ne ho nokorɛ elder woyɛ elder bɛkora elder ntumi ntua ne tight elder ntumi nyɛ sei elder ntumi nhwɛ asafo no so nam sɛ elder koraa yɛ mmere nti no ɔno ankasa no sika yie ne nneɛma bi yɛ ne den koraa nti no ɛma asɔre no ma no koraa na affect wɔ mo because ɔno ankasa no odi ade n'anim a ɔni anim onyamesuro mu nti ɛnam mmerɛyɛ nom ne nneɛma bi atwa ne ho ahyia ne nti no mu ne mmerɛyɛ nso aka asafo ma ne nyinaa na sɛ elder ɛɛhye na elder yɛ nokwafoɔ na elder ho te na elder nso Nyankopɔn na ɔde to n'akwan nyinaa yi a ɛbɛma asafo no nso anya nkanya bi ɛno nso yɛnya paa yie paa nti elder nso yɛhu ne saa nneɛma wɔ nyinaa ɛwɔ elder ho a ɛma ne ho te negative things bi wɔ ayɛ sɛ yisi nkyɛn na nneɛma bi yɛ ɛyɛ deɛ ɛsɛ yɛhu no wɔ yɛn ho na ɛtumi nso aboa na afei adeɛ baako bi wɔ nso a ɛyɛ sɛ yɛana yɛhu ɛwɔ elder ho no sɛ ɛsɛ elder dwene asafo no ho ɛyɛ sɛ ɛne meka adwene mu sɛ ɛnyɛ sɛ bi akɔda a na van sɛ wosi kasɛm nkonta na wɔtotoɔ wabrabɔ mu nsɛm bi project bi ɛsisi wɔ no so ɔno ho na nipa no wɔdwene ɛka wadwene ho wontumi nkwate ntena asɛdeɛ adwuma bi a wɔpɛ mmoa bi a wopɛ sɛ wonya anamɔ bi a biribi esi wɔ no so ɔbɛtumi adwene ho ɔdeɛ nanso Paul sɛ ne bere nyinaa mu no nso ɔdwene asafo no ho nyɛ sɛ elder nwene asafo no ɔmo korɔ no ɔmo ba ho asafo no sɛ ɛkɔ soɔ sɛ nkɔ soɔ agya ama obi ɔsɔfo no ɛsɛ wɔyɛ baa nanso yɛdi ka nya nteaseɛ bɛ sɛ woyɛ elder koraa no a wohu sɛ dibire no so woyɛ asafo mu panin koraa no wohu sɛ asafo mu mpanimfoɔ dibire no so nti yɛ sɛ yɛtumi dwene asafo no mo pɛɛ yie paa na afei bio nso yɛtumi srɛsrɛ asafo no yɛtumi srɛsrɛ asafo ma no yɛtumi srɛsrɛ at least so bi koraa ma asɔre a yɛtumi ahunu sɛ asɔre no bɛyɛ 2 weeks na ɔma asɔre da ti 2 weeks yɛhwɛ mu ane deɛ nipa mu sɛ ɛbɛɛ na ɔtwe mmienu ni asɛm sɛ ɔma asɔre da ɛsɛ yɛtumi mmɔden a ne yɛtumi tiri sɛ yɛtumi hu deɛ ayɛ no wɔntuma no ma obi wa na obi a ɔyare obi na bibi na ɛha no na akyire ɔbɛbile mu yɛn
man say elder nso de ta blame beble elder de nsi nipa nunu wo ko say ade ntina mi yare nso bi ansi yase ba sa nipa no kwa na ko yase asa ne ho hia asafo no ti say be say at least elders de omo hia sempa no mutumi sresra asafo ma no na asafo no nso hu sampa say omo kora wonkofo bi a omo nso tumi be sresra omo ti na say nipa na kwadwe na antie ma ntumi ma eno nso elders ne betana so omo ahwehwem eno ya de bi say nka ibufo ma no ti edu ntimu edu na ho na Paul ka se bi say ntimu ma yen sresra ne nhwehwe ye ho ene twetwe ye ho nko odo no nyuma pa mu tumi sresra ye ho do eni asafo no nyina sadie say tumi sresra ye ho sresra ye ho nya time asafo no nya nka nkomo ekotena say di nkomo hunya sana bi but purpose with good purpose ye kwesra obi ye kwesra ni pa no ni ahwe na so tena mu nya me nso mu ni mpa ye bomu ni fie ni ma bebre o say ye sresra o me say adwene mi wo ye tirim ana e bi as elder person o ware a na afedi na oba person o ware no na bi o no kwesra no ene nya sana ni bi ni mo say elder ware o elder nware yo o say ni pa bota pa bi ta akire afi nso ese ye ma obia ehunhia ye ensrasa no nso me nkoye se bia obia obomodin pinhu ana yesra no nimo di omomodin odi obomodin o se ye me ne ko om nyina ho ni ku nipa no ho ene ne ensrasa me ka ho asem no na afi ye manipa obia wa so no bia nso hunhia ye nipa bia o yo ba o yo be mo yo warofo waba nkwa no ho nkwa wo bo Awurade din a yedi wato wo mo ano ne de na asem moda wo mo ano ne de ese ye ma asafoma no ho ehia ye no mu kran so hu ne saa se onipa na ye so mo no so hu sa ampa omo hu hia wo omo so omo nya saa adwen ne wo mutu hu sa ampa pa sei me hu hia no pa eno so eye pa na Nyankopɔn so ani je ho baka se yenye nhwe so pa ema wo se ye be nhwe so papa ye Paul ka che Timothy wo se 1 Timothy 4:12 say ne ka sa kasapa didi nhwe so obrapa ọma na honye hweso ma church no a ọmụ sampa Timothy onye pesami nkuminya nye bu fafo Timothy obi ya nsem ka ne odi nyama bi edi agoro na masafo no nyina na ne agoro die cause ohwefo na nsem kwankwa na oyi ni waso num nsem kwankwa na ohwefo no oyi die enye pa na hweso pa ewo asafo no mu hweso pa no nkogina se wo shatale pa na bia ho ye feda bi ene ehunamu abrabo me kasa enhweso pa wo abrabom wo kasa yemu wo kasa Onyankopɔn asɛm tie ho wakom kyene yemu wo mpae bom obi mu wo ne ho eye hweso am obi akoyesa obi etima hwe wasua bi a eye nimo nyese bi a eno nso ye beba so na afi se apart from say ensese enya adaade nso adaade ade ehia pa time cause oyehwefo overseer ana elder na opani na uni adaade dia be na betimi ahwe asafo so wo ma na makora wo mo kora wo fi uni adaade ma wo family a be na betimi ahwe wo mo so wa nkasa wo family kora untimi hwe wo mo na uni time bi ya abrabo mu ya asetena mu die yedi ne ɛho na ɛno ho bere nkoa na ye bere na owi ase nkoa de na enya time ama wo de a ɛne sɛ ntimi nya dwuma no ne mo sɛ ntimi nya time at the same time so no ɛsɛ de ye nso a ebi a de tena aseɛ ɛno nso ebo mo ne nso ebetimi nya ye go so your elder ɛne sɛ obi a ofa chance na nam krofo so o your elder de ni so yes sɛ ofa chance on na nam krofo so ɛsɛ nuane di sɛ one ɛkasa fo no so ntino ɛkasa fo no de be edi nuane ma ne di da bi nyɛ saa na elder de tie ba saa na elder nanim nye duru na nanim nso enye nyam nti sɛ adwuma ne yɛ nso a yɛ tene yɛ ho na afei adwuma no nso no yɛ ne sɛ deɛ sɛ yɛ ma nya ho nyama bi esi me kwan no ne yɛ da de sɛ free ɛn sɛ dɔɔso ma nya ho nyama bi esi me kwan we esi me kwan wɔ fa ha wɔ kwa obi wɔ sɛ ɔyɛ fo a oni time akora ana me benu a wade no sɛ wode time nyinaa ma sɔrɔ no yɛn kasa yɛn nso pan yɛ time nyinaa ma sɔrɔ no sɛ wɔn nso obetuma yɛ bibi ɛbɛboa wo wɔ leisure time hɔ a ɛsɛ wɔn nso wode tutu bibi ɛbɛboa wo ne mu hu sɛ woda bibi ano nti ɛwɔ sɛ ɛhwɛ ne yie paa na bi a late yɛ bi a overseer ana sɛ elder bɛba sɔre a ne wɔyɛ late de cool late yɛ deɛ wɔ hɔ ebetuma to obi a ne mu bi a elder deɛ de bia late
elder late ɛno koraa na nka Paul koraa ka sɛ yɛka elder koraa ho ase ne Paul sa tu ɔmo yerenom so fo paa sɛ ɔmo yerenom nso so mmɔbra pa na ne yɛ menka ho asɛm ne yɛ pa akyire na ɛbɛka kyerɛ awarefoɔ nso a ɔmo kununom edi mpanin wɔ asafo mu nso wɔn nso abrabɔ ne wɔn ne yɛ asɛ fata na ɛso Nyankopɔn ne mu onyam ɛni nti ma nya ho biribi asi me kwae nom ne yɛ ade bebree bibi tuma asi kwae ne nso ne sɛ dɔɔso ɛna ne sɛ enyiyi mu ɛne nhwɛnimu ne nyiyimu som ɛne deɛ nyɛ nhwɛnimu ne nyiyimu ɛsom deɛ nyɛ koraa na sɛ bi a yɛ adwene mu na asɛm asi wɔ hɔ no wɔtie nti wɔn a wɔtie no nti yɛ ka ne yie ama na tie ne yɛ daa bi yɛ fidi members no nyinaa ne mu yɛ konya picture bi nso asɛm asi wɔ hɔ nti no yɛ ka ne sɛ di a daa bi ɔwɔ sɛ nipa wɔ hɔ wɔnni hɔ wɔɔsom obi wɔfiri nipa no nipa na yɛ fidi wɔn ɛsɛ wɔn biara ho hia yɛ because enim deɛ wɔkyena de bɛba na deɛ wɔde wɔde wɔn asi ne so koraa sɛ ebi a asɛm asi deɛ obi a wɔn ani akɔ no bebree no ɔno koraa na ebi a akyire koraa no ne asafo no koraa wɔntumi a anyɛ deɛ ɛsɛ wɔyɛ wɔ asafo no mu tie ma obi ɛho hia ne a ɛno na ɛso Nyankopɔn ne mu nya na animhwɛ nso amam na afei sɛ medical aka no nso asafoma no nso ɛyɛ sɛ wɔn nyinaa bɛbɔ yɛ di mpa asafo no a yɛwɔ mu no sɛ wankasa wɔwɔ som a asafo wote asafo mu na wodi panin na wɔn a wɔn wɔsom wɔn no wɔn mmɔ wodi mpa na wɔn ɛsɛ ɛwodi sɛ yɛ ɛnyɛ koraa sɛ asafo no deɛ wɔn bɔ yɛ di mpa paa elder deɛ ɛyɛ sɛ wɔdi mpa wɔ asɔre no na sɛ overseers deɛ anaa presiding elders deɛ ɛyɛ sɛ wɔn wodi mpa paa ɛwɔ asɔre no kyɛ sɛ wɔn som asɔre no yie na nyɛ sɛ ebi a neɛ elder na yabɛhyia elder nyɛ meeting nko na elders bɛyɛ elder age na nipa nim akasa kyerɛ wɔn de tu wɔn fo asrɛsra wɔn na wɔn nyinaa ɛkɔ soɔ no na adidi mpa nso ɛɛba ɔbrapa no ɛno nso yɛde ebi a ehia paa na ade baako bi ehu bi wɔn sɛ woyɛ ɔpanin a ani nyinaa hwɛ wo ani nyinaa ɛɛhwɛ wo ne deɛ bɛyɛ na ɛsɛ woyɛ ɛna ɛsɛ wokɔ tee de baako mi hu no sɛ ani nyinaa ɛɛhwɛ yɛn di a deɛ ɛsɛ yɛyɛ no sɛ yɛbɛkɔ tee na yɛayɛ nipa tumi de wɔn ani ɛto yɛ so sɛ yɛbɛtumi aboa wɔn adeɛ yɛhia paa sɛ nipa nyinaa ɛhwɛ wo wotoɔ ne nipa nyinaa obiara ɛhwɛ wo deɛ a kyerɛ sɛ woma ne kɔ benkum a yɛbɛhunu woma ne kɔ nifa a yɛbɛhunu nti na ɛsɛ wokɔ tee na woyɛ nipa bi a nipa tumi de yɛn ani koraa to wo so sɛ asɛm ɛsɛ obɛtumi aboa yɛn wɔyɛ hwɛfoɔ deɛ akɔ nipa ɛwɔ ne ho ɛdɔ ɛne ne ho anigyeɛ sɛ asɛm ɛsɛ deɛ ɔyɛ deɛ ani ato no so ɛwɔ ne mu awerɛhyɛmu sɛ ampa obɛtumi aboa yɛn na mmom nyɛ sɛ ebia sɛ ne ntina wɔde ka kyerɛ Joshua 1:7 wɔsɛ Joshua asɛm no a Mose kaa yɛ nyinaa no hwɛ ne yie pɔtee ɛma ne nkɔ benkum ɛma ne nkɔ nifa because ɛni wasi Israel dɔm nyinaa no nti ani nyinaa ɛhwɛ wo wo ne obiara ɛhwɛ wo wɔ nti hwɛ sɛ wɔnkɔ benkum na wɔnkɔ nifa wokɔ benkum a ɔman no nso bɛkɔ benkum wokɔ nifa na ɔmokɔ nifa wokɔ tee a ɔmo ɛbɛsɛ kɔ tee na ɔmo nso kɔ tee ɛna Paul ka kyerɛ Timoteo sɛ ɔmo mɔni bebree na ɔmfa ne ho nyɛ nhwɛsoɔ na asɛm a wɔka no nso wɔnni so Timoteo ani nkyerɛkyerɛ no so paa yie paa na ɔmo etie no nso no wɔtumi ate bi no mo nkwa mmom sɛ ɔhwɛfoɔ elder paa bɛgyina ɔka asɛm dɛdɛɛdɛ edu taa koraa so na elder no elder dɔɔgye elder koraa kɔyɛ bosom adwuma but wɔma eduru adansedi a wɔnkɔ eduru yɛ wɔnkɔ deɛ a ɔnyɛ hwɛso pa ɛba no saa deɛ ɛna ɔnyɛ good elder no ɔnyɛ good elder na ɔwɔ case nso wɔ Nyankopɔn anim because Nyankopɔn adwuma ne Nyankopɔn afrɛ yɛ si ɛmɛ nti sɛ nipa deɛ ne tu yɛ so sɛ yɛbɛtumi aboa wɔn ɛna kyerɛ sɛ ɛyɛ elder ti elder deɛ mu ni kan fa nsɛm wɔn dwene sɛ ekuo na yɛde wato ano no anaasɛ asɔre no a wɔ mu no yɛyi sɛ bɛyɛ panin no a wɔka mpanimfoɔ no asafoma no nyinaa yɛ dɛ bɛyɛ ɛɛhwɛ wo nti obi yɛhwɛ wo obɛgyina wɔn no yɛ pirikyi yɛ bɛhunu yɛ tikyi yɛ bɛhunu ɛna yɛ tufo nso bɛhunu edum ebi a sɛ elder deɛ minim sɛ elder bi yɛ futufoɔ deɛ ebinom bɛtuma yɛ akyerɛkyerɛfoɔ deɛ but nea ebinom nso yɛ asankafoɔ preachers parasafo no ɛnyini paa adeɛ a yɛna nka minim sɛ nka yɛna nkyerɛkyerɛ no ho hia bebree paa yɛ kyɛn preaching na minim sɛ ɛkɔ soɔ no a mo bi yɛ preachers na egu so minim sɛ ɛkɔ soɔ no a no ɛna ebinom nso minim sɛ Awurade bɛboa ma ebinom sɛ yɛ teachers mmom sɛ elder deɛ ɔkɔyɛ preacher nko adeɛ a mo nsa sɔrɔ no kɔ ebedum ebi no ɔba sɔrɔ no kɔ ato agu preaching deɛ no ɛyɛ ma hyɛseɛ no a anyɛ saa pa a teaching deɛ no ɛyɛ very good ɛna ɛde wɔn ɛɛkorɔ sɛ obie nipa n'ani tete nipa ne yi nyɛ saa preaching deɛ betumi akasɛm paa ɔbɛkasɛm koraa ma na yɛ nipa koraa nso ya betumi akasɛm bi nipa no to ɔbɛyɛ ne yayaya a meka sɛ ne ya no nso no na egyina sɛ n'adwene mu mmie ebi anka nkasɛm mu ɔka nkɔbɛka ne sei nkɔbɛka ne sei meka sɛ ebi ahiafoɔ mu
azikafoɔ mu wɔnum nso wɔ mu na nipa no ɛka nsɛm koraa na ɔka sɛ nipa no koraa de ne ho hwɛ ne yɛ koraa ɔka sɛ yɛkɔfa ne firi esirim ne ne baayɛ na waka saa sɛ mo eseni nso te hɔ ɔno nso so nyame asɛm wɔka ɛnha no ɛbɛha no bebree na yɛ sɛ preacher wɔyɛ preacher wɔ preacher wɔkɔ ne baabi waka wie wokan na sanefoɔ hɔ de nyinaa ani agye obiara bɛsrɛ ɛbɛyɛ obiara de nanso wo sɛ pepe ni nso ayɛ dɛ bɛyɛ waha no bɛɛ teacher deɛ ɔnyɛ saa ɔnka saa ɔbɛka ɔkama ho ate nti ya na ɛbɛnya sɛ akyire ɛbɛhwɛ na yɛatoto no yie paa na atumi aboa na afei nso no ebi a ɛnyɛ sɛ ɛdɛ baako a meyɛhu bio sɛ sɛ yɛtumi yɛ nipa a yɛfata nso ɛwɔ awurade anim a adwuma no nso gyɛ sɛ yɛyɛ ne yie ɛna afei nya deɛ yɛyɛ adwuma no nso ama nipa ne ka nte aseɛ sɛ ɛyɛ sɛ adwuma no yɛyɛ nipa a yɛfata wɔ awurade anim sɛ nka 2 Timothy 1:13-14 a Paul ka kyerɛ Timothy hwɛ yie o Timothy hwɛ yie paa wogyina so asɔre no mu na wɔresom nti bɔ mmɔden na yɛ nipa a wofata paa wɔ awurade anim o na nkɔyɛ sɛ bi a Timothy baakɔyɛ nneɛma bi a ɛnyɛ wɔ kwakuo mu na wabɛgyina asɔrɔma no nyinaa anim na woyɛ bishop anaa woyɛ pastor anaasɛ woyɛ evangelist na woapirikyi paa yi womfata wɔ awurade anim o ɛnti sɛ yɛ elders deɛ ɔsɛ yɛ nipa a yɛfata ɛwɔ sɛ odwumayɛni a ɔfata paa yie paa ne private life yɛ very good public life nso yɛ very good ɛyɛ adeɛ yɛhia paa yie paa ɔno na yɛre ntam yɛ kama fie ɔtoto ne fie yie kama abɔnten adwuma mu nyɛ kalabule elders yi bi ne yɛba saa adeɛ nyɛ because elders bebree hɔ ɔmoyɛ kalabule paa nka Bible nso a Bible no kyerɛ sɛ ɔman no mpanimfoɔ koraa no ɛna ma asafo no koraa nso fam sɛ nneɛma bi yɛkɔ yɛsi yie koraa no mpanimfoɔ na ne baayɛ nka ɔma asafo no koraa nso ayɛ de ba fam ka Bible no so ɔman no mpanimfoɔ ɛna ɛtaa ma ɔman no tumi fam ɔman no akwankyerɛfoɔ ɛna ma ɔman no ɛfam ɛni sɛ ɔkwankyerɛfoɔ no ɔtumi kyerɛ kwan no yie paa na no woyɛ soɔ na wofata Onyankopɔn anim wofata paa yie paa woyɛ elder na obi abɛtua title ama wo a ɛyɛ sɛ wo repɔtoɔ ɛne sɛ elder ne title yɛ de ɛhyɛ ne bɔtɔm anaasɛ ebi a elder bi a collection elder fa anaasɛ donation bi kɔ a obi no donation ɔde boa asafo no wanga sɛ ɔde ma wo yɛakyerɛ baabi ɛsɛ ɔde korɔ yɛakyerɛ deɛ ɛsɛ ɔde yɛ na elder deɛ afa kwankyɛ a elder no ɛyɛ bɔne paa yɛ ɔmfata Onyankopɔn anim ɔmfata koraa ɛno na bebree no a ɛtumi gu nipa su woyɛ elder na ɔhwɛ asafo so a sɛ wohwɛ yie paa na woyɛ nipa a wofata yie nso wɔ Nyankopɔn nso anim hallelujah na mmerɛ a yɛbɛwie ade baako nso a ɛhu sɛ elders nso a ne dum bi a sɛ yɛ nipa bi a elder bi a baabi wɔ na nipa baako pɛ na wɔyɛ elder wɔ hɔ na nipa bi nya mɛkaa wɔ mu ho na ma sɛ ekuo no sɛ nti sɛ kuo sadeɛ ntumi mma asafo no yɛ nipa bɛyɛ sɛ nsia a ɛnimi nkwa sɛ ɛnan nyɛ elders na asafo no nipa nan na ɛbɛhwɛ mmienu so deɛ sɛ ɛnyɛ yie saa ne mu baabi a na elders bi a na ɔyɛ bɛyɛ mmiɛnsa ɛsɛ nte aseɛ tim ba wɔn ntam yɛade yɛhia paa elders bi wɔ hɔ a infact misunderstandings wɔ wɔn ntam wɔn na tete wɔn ho ase ɛno saa no ɛnyɛ ɛba saa no a yɛna yɛfɔm nneɛma bi wɔ yɛ adwene mu ɛbɛ saa nso yɛbɛkreti nneɛma bebree me nso meyɛ ɔpanin ni bi Peter ka kyerɛ wɔ mo ne nsa elder nti ɛsɛ elders deɛ nti aseɛ ba mo ntam paa mo ne overseer no sɛ ebia na obi yɛ presiding elder na elders ka ne ho a mo ntam no ɛsɛ nti aseɛ ɛba mo ntam na afei nso mo yɛ baako paa na mo yɛ free ehia paa yɛyɛ baako yɛ free ɛno nso yɛde ehia paa Nyankopɔn pɛ ne saa ne mo nyɛ sɛ nkurɔfo elder bibi hyɛ elder adwene mu yɛnko elder bi afam ɛno bi a ɔde ho asɛm bi a ɛhyɛ n'adwene mu na afei bi yɛ kɛkɛ ka yɛn ho nsɛm kyerɛkyerɛ yɛn ho bi a na elder wei ne elder wei di wei ho nkɔmmɔ na elder no wei elder wei di wei ho nkɔmmɔ ɛba saa no ɛnyɛ ɛba saa no a ne yɛ bɔ kwan ama bɔnsam ɛbɛkete control because elder wei ɛwɔ bibi tia ne yɔnko elder wei pastor wei wɔ bibi tia ne yɔnko pastor wei overseer wei wɔ bibi tia ne yɔnko overseer wei ɛba saa no ɛnyɛ ɛni ne sɛ kɛkɛ ka yɛn ho nsɛm yɛ ɔkɔtana ase na wafa yɔnko elder bi ho asɛm sɛ ɔnsɛ elder wei sɛ ni a na elder nso kura onim sɛ yɛka ne ho asɛm saa na ɛba na saa no a Nyankopɔn ani ɛba bɛyɛ hypocrite because yɛbɛhyia a afei yɛ meeting koraa bɛyɛ na meeting na tuma yɛ yie obi ka sɛ mpa koraa no a biribi yɛhyɛ yɛ adwene mu koraa no nti no ne yɛbu ne sɛ ɛyɛ adwene bɔne because yɛwɔ biribi si yɛhyɛ yɛ adwene mu tietia yɛn ho ne mu sɛ biribiara ni yɛ adwene mu ntɛmɛ ka adwene mu teɛ pure mind sɛ biribiara ni obiara adwene mu a obi ka sɛ mpa bɛhunu wɔka sɛm anya wobɛhunu anyɛ saa bɔn sɛ
ɛnam sɛ yɛyɛ sɛ enum a na mmiɛnsa kɔfa na mmienu nso wɔ ase ade ɛnsɛ Nyankopɔn asafo mu nso ɛba saa nde sɛ nteaseɛ ba yɛ ntɛm ɛna maka sɛ ɛne sɛ ɛda bi nso fa ne yɔnko ɛda bi ho tinimuka na wɔkeka sɛ medi kaka kyerɛ asafo ma no obi wɔ hɔ a obohu a na wɔnam na wɔkeka nkɔfoɔ bi ho nsɛm ɛda bi ho nsɛm kyerɛkyerɛ asafo ma no ade ɔpani obi a wɔhwɛ asafo soɔ wɔkɔka ɛda wɔkɔ asafo ma bi nkyɛn wɔka biribi akyerɛkyerɛ wɔn na ade wode ɛdeɛ na deɛ ɛwu yɛ nde bɛhyɛ Nyankopɔn ne mu nyam wode sɛɛ asafo no adwene anaasɛ wode twe asafo no adwene asi yie ɛda ɔpɛ nsɛnkeka ɔkeka ɔfa nipa ho tirimeka ɛnyɛ nti woyɛ obi yɛ ɛda a ɔfa nipa ho tirimeka na ɔkeka nsɛm kyerɛ nkurɔfoɔ ɔka wei ha na ɔka wei ɔka wei ha na ɔka wei ɛnso ɔyɛ panin ɔyɛ ɛda ɛnyɛ tirimeka nti ɛda mfa ne yɔnko ɛda ho tirimeka ne ɔnkeka ne ho nsɛm nkyerɛ asafo ma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ asafo ma no nso bɛnya adwene bi atia ne yɔnko ɛda no ɛnyɛ ɛba saa ɛnyɛ koraa gɔs ɛne deɛ bebree nu akɔ nsɔre bebree mu ataa ba saa ɛnyɛ na akɔyɛ animonyam hunu pɛ bi na akɔyɛ nsɛm bebree ti wɔn na ɛbɛwi ase ne asa asɔre no ti wɔn yɛ koraa sɛ edu ɛda baako program no onu bɛli di paa ɛnam sɛ wɔn mo hɔ no wɔde ka akɛkɛ ne yɔnko mu hu nsɛm akyerɛkyerɛ ebinom nso nti no na afei wɔn ntie ɛda no asɛm koraa papa eyie deɛ wɔn kireti ne nti no saa bɛbɛɛpɛ na ɔno nso hu ne saa ɔno nso ka kyerɛ nkurɔfoɔ na asɔre na ɛsɛe asafo ma no nyɛ mmaatwerɛ wɔn nyɛ nipa bi a wɔn anwini tumi tia bɔne ti mu sɛ deɛ ɛda yi yɛka sɛ yɛdi ɛda wɔ yi akyi ɔbɛyɛ wɔn yɛasɛ Onyankopɔn anim mu a bɛhwere gyina yɛn nan so a na ɛnkyɛ biara na ɛda no na wɔn asafo no nso asɛe na adeɛ baako a sɛ ebi koraa na presiding elder anaasɛ obasi akora akɔyɛ announcement bi na ebi a mɛka sɛ wɔammɔ nkaeɛ no nkaeɛ elders nkaeɛ no amanneɛ a na ehu sɛ announcement no ɛbaeɛ no ɛyɛ na ɛde nkɔsɔɔ bɛba a ɛne sɛ yɛma no ha yɛ sɛ ebi koraa ne yɛ mpanimfoɔ koraa ahyia anaasɛ elder koraa bi a na ɔkɔte asɛm bi na ɛkɔ asɔre na ɛbɛyia sɛ ɛyɛ announcement na sɛ ɛba mpofire mu na sɛ oyɔnko elder wɔn nyinaa na yɛhwɛ asafo no so deɛ nanso ebi na announcement bi koraa aba sɛ nke nyinaa yɛtena ase ne yɛantena ase a ɛne sɛ yɛma no ha yɛ sɛ ade ntina wakɔte yɛn daabi ne mmom ɛnyɛ mmerɛ nyinaa nso na yɛkɔte elders nkaeɛ no na sɛ nyinaa tumi bɔ mu taa yɛ meetings ne tumi dwendwene asafo no ne yiedie ne asɔre ne nkɔsoɔ asɔre no sikasɛm asɔre no evangelism wɔn a wɔteɛ wɔn mayɛ sɛdeɛ asɔre no ɛresi korɔ sɛ asɔre no ebi afei ɛresɛe ahoteɛ ɛba mu anaa bɔne ɛba mu anaa nyaatwomyɛ bi ɛba mu anaa ahoteɛ ɛba mu anaa asɔre no ɛhia asɔre no anaa asɔre no regya nyame adwuma yɛ asɔre no bodwobodwo ɛba mu anaa ɔsɛ mpanimfoɔ tumi tena aseɛ ne nyinaa tumi dwendwene ho bikɔ ɛno nso ɛbɛka yɛn yɛyɛ nyinaa de yɛbɔ kwan ama yɛn nko yɛnyɛ mfa mma wɔ bi yɛnyɛ mfa nkyerɛ wɔ bi na mmom yɛyɛ de akyerɛ Onyankopɔn ɔbɔ ɔsoro ne asase ɛno nti yɛntumi nhyɛ no nso bebree na asafo no nso yɛtumi atumi ayɛ yɛ ɛfa nsɛ bi a meetings na afei yɛtumi aboa yɛn wei ne nsɛm a Onyankopɔn adom so nti yɛboaboa no na nyɛ ne nyinaa ni na yɛkɔ yɛn anim no nso no ɛdi bebree no bɛba ne mmom yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛde saa nsɛm bɛtutu yɛn hofoɔ na yɛtumi ayɛ baako na nkɔyɛ sɛ mene community yɛmfrɛ mi o na elder no wako no ho na elder ɛko no ho elder ɛko no ho na wako no ho adwuma no ɔno a wɔnyɛ na asɛ biribi hyɛ ne tirim pani kasɛm kyerɛ no a wɔne afa ne sɛ ɔno koraa nso yɛ pani daa bi yɛ pani yɛhwɛ ma de no akɔ so yɛhwɛ ma asafo no akɔ so ne mmom ɛnyɛ sɛ ebi afei elder yɛ mpoa ɔyɛ elder ntianu ano no daabi nyɛ saa elder no ɛmi sɛ yɛ elder deɛ but yɛsan wɔ overseers ɛne yɛwɔ presiding elders a medical keka ho asɛm akyerɛ mu nti yɛne Nyankopɔn ayi yɛ si yɛmɛhwɛ asɔre no so nti yɛmɛhwɛ asɔre no so deɛ ɛbɛyɛ ɛyie nti yɛne baabi wɔ na ɔsɔfo koraa wɔ hɔ na elders wɔ hɔ a ɛsɛ elders ne pastors no tumi yɛ baako ɛsɛ elders no ne pastors no tumi yɛ baako nyinaa na yɛde yɛn ho hyɛ pastors ase ɛne Nyankopɔn asɛm ho ne mu sɛ yɛde yɛn ho ɛhyɛ wɔn sɛ wɔn mu ɛredi tumi na afei mi sɛ asɔre no nso ɛde wɔbu bɛma yɛ paa yie paa yɛtumi som yie a na especially wɔn a ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ne asɛnka no ho adwuma no nyame paa bɛka nsɛm a ɛne asafo no nso bɛka sɛ ɛsɛ asɔre no nso tumi de ɛne die ma asafo mpanimfoɔ na wɔn nso nyɛ sɛ bi a yɛhwɛ ne di ansa na yɛ adwuma no oni ne ho adagye di a ɛmmoa ɛno nti yɛntumi ɛnhyɛ no nso bebree ne ɛma afei na adwuma no yɛyɛ ne ɛho sɛ yɛne yie paa sɛ mi asafo panin ɛne mu onyam ɛyɛ ne mu onyam adwuma paa amen yɛsɛ ɛyɛ adwuma ɛyɛ animuonyam adwuma paa na ɛno so
ade baako mo no sɛ ɔbrɛ nso yɛ debere ewom animonyam adwuma no nso ɔbrɛ wom ɛne lazy deɛ sɛ out ɛyɛ animonyam paa sɛ yɛfrɛ bagyafoɔ hyia ne yɛafrɛ na bra na bra bɛdi mpani a ɛyɛ paa ɛda adwuma deɛ ɛmfiri ɛnyɛ nnɛ ɔman baa yɛ nyinaa Mose mmerɛ so nyinaa ne ɔwɔ mpanimfoɔ a na Mose ne ɔmo ɛbu man Israel aman koraa baa yɛ nyinaa no a ɔman no ɔmo nya asetena na ɔmo nkuro mu no yɛwɔ nkuro mu mpanimfoɔ hɔ nkuro emu mpanimfoɔ hɔ ɛna ɛwɔ district nso mu mpanimfoɔ ansa na ɛwɔ national elders ɛne deɛ ɛyɛ different thing yɛwɔ fansi bi Amerika kɔ sɛ yɛwɔ local elders sɛmo koraa branch ɛmo hɛ ɛkɔyɛ local elders ansa na bi a asɔrɔ no ɛkɔ soɔ no na ɛkɔduru baabi a na ɛkɔduru regional level na fansi yɛwɔ district level na ɛwɔ national level a yɛwɔ national elders ansa na yɛwɔ district elders ansa na yɛwɔ fansi bi a regional elders nyinaa deɛ ɛwɔ hɔ saa na ɛteɛ nka Bible maybe Samuel 1 Samuel 16 hɔ 10 no nka Samuel kɔ Bethel no wɔsɛ kuro no mpanimfoɔ de ahompo bɛhyia a elders ɛna bɛhyia a fansi bi a Samuel na saa kuro no mu elders nyanya sɛ bi a ɔmo ne hwɛ Israel ama ne nyinaa so ne mu no yɛ kuro no a ɔmo ti mu no mu mpanimfoɔ ɔmo ne hwɛ kuro no akɔ so kuro no mu ntotoeɛ kuro no mu ne yɛ bi a na ansa na ebɛnya bi a sɛ district nso a kuro no mu ɔmo hwɛ district no so ansa na region ansa na national level ɛdi ɛnyɛ easy ne mu deɛ yɛ ne nketenkete yɛ hɔ yɛ ɛno ara ne yɛ kɔ ano no yɛ nkete wogye di mpa na woyɛ ne yie no woyɛ ne yie na woyɛ ne yie no ara no ɛno ara nso ɛde bɛkɔ baabi yɛ sɛ ɛde wɔkoro ne mu ɛnyɛ sɛ woyɛ local wantumi anyɛ ne yie local ntumi anyɛ ne yie na national na ebɛtumi ayɛ ne yie daabi region bi a ba sɛ region ebɛtumi ayɛ ne yie obi yɛ ɔsɔfo koraa wɔ branch bi ɔntumi nhwɛ branch n'ankasa so a obɛtumi ayɛ district pastor ɔntumi yɛ district pastor maa ne nyɛ yie na afɛn ɔntumi yɛ regional pastor sɛ wɔn na ɛhwɛ region ne nyinaa nsɔrɔ a wɔn nyinaa wɔn na ɛhwɛ so anaa mpo nation ne nyinaa mpo wɔn na ɛhwɛ so anaa nka mɛka sɛ wiase nyinaa ne ɔmo dwuma de ne sɔ paa obi a ɔhwɛ wiase nyinaa sɛ nsɔre mu ne nsafo mmeɛmmeɛ bebree ɔhwɛ ɔmo nyinaa so no ɛnyɛ adwuma ketewa ɛyɛ adwuma bi a ɛyɛ den paa ɛne nti na mɛka sɛ ɛda adwuma no ɛyɛ adwuma a Nyame na ahyehyɛ amen nti mmerɛ a yɛde asɛm no ɛba na wie deɛ yɛhwɛ kan no sɛ Nyankopɔn na afrɛ yɛn nti yɛwie a yɛbɛbɔ mpayɛ ama mo mmerɛ a mohu mo adwuma no sɛ moba bɛhwɛ asafo no so ama asafo no tumi akɔ so ɛwɔ ntotoeɛ mu asɛnka mu nkyerɛkyerɛ mu afutuo mu na ayɛ nkɔsoɔ sɛ wotumi osua ɔkenkae otie ne wɔka na atumi aboa na ɔhwɛfoɔ deɛ ɔmba kenkae ɔmpɛ otie akwadwerɛ bubo no ani afa no ɛno ara deɛ asɔre no bɛkɔ so a ɔmfa ho nhyia nipa ma ɔpirikyi a ɔmo da nso ɔhwɛ ɔno amu wawu awie yɛkɔsie no wawu awie na mmom sɛ nipa no ate ase wɔn hunu wɔn nkwa paa deɛ a wɔn asɔre no afɛ asɔre no ɛkɔ so na ɛkɔ so wɔ ne nsam ɛkɔ so deɛ baabɔ so ɛba na saa no a sɛ nantwie kura na nka wɔporo ɛba na nsa bi a aburo kura no a nantwie wɔporo aburo ne sɛ ɛtwitwi n'ano nantwie so wɔporo aburo a ɛnyɛ deɛ ɛtwitwi n'ano na mmom nyɛ sɛ ɔhwɛfoɔ bi a ɔno ne yie die nkwa ne hia no na mmom sɛ ntutue bebree no a ɛwɔ yɛn anim nanso ɛnyɛ nnɛ sɛ si ntutue fa bebree no a di yɛn anim wei ne ɔba na foforɔ nso bɛdi akyire aba ɛne sɛ biribi koraa ne yɛyɛ na ɛsi wode ho hyɛ mu a wode ho hyɛ mu ahyɛ Nyankopɔn ne mu onyam na ɛduru baabi a ansa biribi koraa yɛ kɛse koraa no asɛm ɛsi sɛ osi boɔ paa deɛ sɛ nka district deɛ koraa sɛ nka yɛhia district elder anaasɛ sɛ nka mɛka sɛ district elder anaa regional elder anaasɛ wobɛtumi ahwɛhwɛ asafo nneɛma bi so sɛdeɛ nka akyire bɛkɔ Dickens so adwuma wobɛtumi ahwɛhwɛ bi asafo no nnwuma ne asafo no nyapadeɛ nneɛma bi so a ɛde wei koraa yɛ district Dicken a ɛbɛboa anaa district regional Dicken anaa national Dicken koraa no a saa asafo nneɛma nyinaa no wɔn na ɛyɛ in charge a ɛbɛboa a na ɛgyina ɛsompa ɛne ma nipa no ne mmɔdenbɔ a wɔrebɔ no wɔ Nyankopɔn mu no na Nyankopɔn nso ahyɛ no animuonyam mamtɔmam yɛn nsɔre ansa ɔma nsie trase tumi nyinaa awura yɛde animuonyam no na aseɛ ɛma wɔ din ɛnɛ wakyerɛkyerɛ me ho sɛ obi yɛ elder n'adwuma nie sɛ ɔyɛ panin a ɔrehwɛ asɔre no so nti ɛsɛ sɛ ɔdi ne ho ni na nipa hu no sɛ ɔyɛ panin na Awurade Nyankopɔn wotumi som asafo no wotumi toto nneɛma yie na asafo ma no koraa ne tumi gye ne ho wohu sɛ mpa nipa no wɔsom wɔ mo deɛ wɔyɛ biara yɛ
akwadwene ne mu wɔyɛ nokwafoɔ na ɔtene na wɔka biara nso wɔyɛ ɔdi nkyerɛkyerɛ so ne ho te wei ne nneɛma bi a wɔhwɛ ne wɔ yɛn ho na nyɛ sɛ bi akokoɔ ɛnyɛ sɛ bɛkeka yɛn ho nsɛm yɛbɛfa yɛn ho tirim ka ne yɛde yɛakɔ aba ha sɛ sikani bere nom ne ade ne nyinaa deɛ wohyɛ yɛn sɛ yɛabɛyɛ mpanimfoɔ deɛ ɛno sɛ ɛda adi wɔ yɛn ho ɛda wɔ asɛmpo sɛ wakyerɛkyerɛ yɛn ɛwɔ yɛwura yesu din yi mu amen.